Aduane ba ko a ede na omanfo dodo no wa ta di pa nso ye hu wodo mu die e ya betie na betie na ejajaja bi friend Chris Brown face the wall akrama reverse ni di bebre na ya ma de bofo atumi ate wo hu agumonten so abobusa se abetie ne connect se asa e face the wall nti omanfo wi omo no mabeto akodi na wo mu eto ne kiremu a wo mu nimu o sa no ananse omanfo ade asi konkonte hu nti o ama ne to no kwa e na ekofo mu a e ha wo mu adwen pa Kokonte dodo na anim no edwane ba ko wo man mu ya Ghana de hye ni je ho pa ebi mo friend Chris Brown face the wall ene de keka ho na Adom Kasee ko dwa bosu dwom ene dwadefo no bia wo mo eton Kokonte edi nkomo no ena wo kye se Kokonte dwa no akofom na enye na asem be yemfe bebre ni ene hye ase ye de dwana gu kora dwana gu ekoye sika ye de beta kora bi ni ho pa ne pension oni sika ntama ne nsole njina na we de enye e ba che ho sa bi kora ba kokora ba nto hwego wasan esa gusi wo no ko ba nto kora fast de na ye pa na de wo ba no an se to ne mama ka sika kora ne wonya ne wa asana froka ko mo nshada nto because of bayro ho banchin so anyanseye ni obenoa no nti ema omon nshada nye de ento skani ho na fesu so no ono ankasa kwafo mo nya bi ye den eba ono aye ntenya ade se obabadwa asese obabeto Kokonte aye da akoka wonsem we hunte no Adom Kasee ne Ghana de hia wonani agi Kokonte ho de nkomo na omo so de tuyenim kire se Kokonte bo na kosoro pan ye no kotobia eya na nju won ba bia Passion Kokonte de eye ba isa ne bo na aye tin Deja auto 5 cd kwa enso ne bo aye din papa eslamu isa no mo bo aye din Kokonte so akosoro ye sisi akra na mama ko di bi sisi a ne bo aye din anso me kra ne bo aye din like na me no create manage ho pa afiti me kola bi me pepa na previous years no Kokonte ukra 1 cd a in fact obedi ama obe me kra ma bi kra ka wohu Kokonte nsu nya duane like ye di ho agro Kokonte de enka ni je ho pa ma wo kwa de sese wunya no unya because nipa no ate ne nsa so wo kan no so the story for Friday ababetum dia kwa sese ateka ne ade bia na ye gusu aye ba esi anama stop sisi Kokonte so anya plus sisi no ne boy de